Sabi sampa ba no oko ene de benya sampa asase etena so yate so nso obi ameko anche ye wo sampa da enti so munnimu a me kire omo nkosua sampa ye ne asante anko anche yen no makare ya japade ya asase ye bibia ye omode ya nso yanko anche asante na mom me wo mu ne yanyina otosonom a ye frɛ no nana dongetirefo ono eno ka sɛ o asante nyina no te so saabre no na papa ene monyam na papa di nokre odware nokre one nokre ene eda enti eno ka sɛ saade a one ne befa yonko enti yonko fa eno de no hokɔbɔ no na sabi me befa yonko a majapade eye odia me fie mentumago masase eye odia enti a yonko fa na eda yentem empo senanka obi betie obi ka nka santifo mum ena wasa etua eka maka mo kakra Ukai omu number 7 now. Or say a dispute arose as which royal gaze 10 was it to nominate someone to succeed Nana Kofi as a paramount chief of the Sampa Traditional Council. Mansutwi ebamo emane kopie wo Bono Regional House of Chiefs. Nana nomon emayeti asese or say while the two petitions were pending at the Bono Regional House of Chiefs, the parties voluntarily referred the dispute to the Asante-Hini and Asante-Mai Council for arbitration because they all recognize that the Sampa stool owns allegiance to the Golden Stool and therefore was the proper forum for arbitration. Memwa kwaba eba Skeleton Man TV so Skeleton Man TV ana wushe say when your first time any abomodin subscribe me notification is so send anytime bia ye di video betum no won some sabekan wenye bia wo via comment fa ho kire wa dwen efa video no ho busua like video no na share emo bia so enya bi nhwe me dase bebre abusia obi atu bomb obi atu bomb ankasa bomb we die enye bomb ketewa o eye bomb bambala sa modua spokesperson oni sa modua atitani bi a wo sampa memu edi nkomo na asemu asa ni pei eka ye ne se otufo ontumi mo oman hene da opa che se Asante hene ontumi mo oman hene na emomu no aban ene tumi bo oman hene na aban no so ede sa tumie no ayeden ama Regional House of Chiefs for se omo ana engina na nemu enye den emmo oman hene na de otumfo betumi aya ne se obe making recommendation obe recommending ama aban no recommendia na aban so de ayeden or de akoma Regional House of Chiefs for no mo so ayeden ahwe se sa ohene no ofata se ye bon oman hene anase omfata ebusua asemu asa modua echitani eken ebusua opese osesa amamre anase den because ebi muso ubusa se da ban ana aban eye den ebaye na da ban so ana ye hya se ye bo aman hene ewo ye manu because the enemy say Ghana yenya independence 1957 ana Ghana for busuafo ye gye ye ho efree Britain amamuomu enti sa time no ana chese ye hya se ye bo aman hene anase de busuafo ensem a okan ekire baabi a wo free eba na wensu chese se adehye etena honom Emma, omo enya adehye ebedi akonya a wanhwe yi a ekwan a ye fa so edi akonya no ebesesa wanhwe yi a ya mamre kura ebeden ebesesa abusua enyame na mebeyi na no me say Sampa Mahene na Nasam Jafra the second ne personal assistant Abu Mahama abusuafo wono so odi muchire mu nyina ayeden aba onia me nwanwa se enade ya ho se ye wo Bono Regional House of Chiefs president ye frɛ no Osagefo Osiade yo Dr. Ajimai Badu sabe papa ne din ne nokre ne se papa edi nokre onye hwehwe ne mo obi bra wa onhwe obi sika onhwe obi nimdie anase se uye madamfo anaye ni patitro bi
ansa na papa yi aka nokra kyerɛ papa yi ka nokra sɛ deɛ teɛ sabi yenyina yenim sa amakom jezi ni wafa asiu ni dia yo o se special aid also pa bia ye fra no abu mama sabi abrantie bitime de nano esi osagefo ho atwa ne chese atwa na di na tem e kansem a ensem fata e kire no sabi wan hunu nyansa se esi aba kuno house papa ne president enti yemfa boni ani de ema no ena de makọ akọpem no afa de mo so frɛ no mo so frɛ is excellency John Dramani Mahama na sabi ono ganafo ena ato abama no ya wo se papa no di nokre o ka nokre o de nokre ne da esore o twankonto enti sabi nya sansem hunu bi sei ena papa ne di akire ono de o di nokre che bebia nokre wo ena wo na sabi onua omo press conference no nzo omo ka asem bi ema meti ye mesrei se enti na nke bibia ni anka wemu ana nke ye be pesa ampa ahwe so enka mamenti a ya se sampa eye ohine bi se ye se asante hine de o sesen se sampa eye ne de meti ye mesrei sa se enti na nka sa nkrofo wi sa ti bon tufuo wi ena nka ye be pe ye kro ya hwe so na onua ne ewo mu ne sampa eba somewhere the 14th century more sampa any already best 400-500 years sampa ba no oko ene de benya sampa asase etena so yate so obi ameko anche ye wo sampa da enti so munnimu a me kire omo nkosua sampa ye ne asante anko anche yen no makare ya japade ya sase ye bibia ye omode ya nso ya nko anche asante demom ne ewo mu ne ye nyina otosonom a ye frɛ no nana dongetirefo ono eno ka sɛ asante nyina no oteso saa bre no na papa ene monyam na papa di nokre odware nokre one nokre ene da enti eno ka sɛ saa de a one ne befa yonko enti yonkofa eno de no ho kɔbɔ no na sabi me befa yonko a majapa de eye odia me fie me ntomago masase eye odia enti a yonkofa na eda yentem empo se na nka obi betie obi ka nka santifo mum ena wasa etua eka maka mo kakra na omunim kwa ombefa so atimi akwache saa hene no saa abokofi no sabi ye hina no ti so saa bre na donge trefo ono ena di asantifo ye atimi chi saa hene ma tifo ko ye sabi omukọ ye sabi ye fantrafo ena ye kọbua omo ekuma omo ye na ye kọbua omo kuma omo no why no wase ye kase obi dia why no wase ye obi dia nkomumum emum no wase ye kase omo ye dia because ye na ye koji omo ekubua omo yes anka okun emene omo enti asantifo ni ye nkoda omo nkonkyire yen so ye nkonti omo na mum ye mum ene ekobua omo ewoko saa ne yonkofa ye da yentem enti asase ye bibia ya japade asantifo nka ho bi no wabegira ba bi se sampa eye obi dia asante hene dia na sabi omo kika saa nsem no sabi kare mu be ka ya yesusa no ne efi se bibia eye ye dia sanate obi edi ne ball kra etwem ana de so ne ejiama obi di ne ka etwem na de so ne ejiama enti saa nsem a bi mu ka no me fa ne se saa nkura asem ne bia eya nkura kasa saa nkura ni ye nkura so ne ban bi a na ye da na se ye nkura brem no eno bi na nkrofo bi asabi omanyine no omutima fodwene eda so eye asabi sampa emeya asante hene da obi beka sai asante hene ena ebo a emaya nya amahene karim ne ewo mu ne ohire bia ni Ghana ha obo mahene yeah mahene no aban ena ebo yeah demom aban di saa to me no ama National House of Chiefs ne Regional House of Chiefs yeah enti ansana ye bebo mahene no this Regional House of Chiefs and National House of Chiefs na ebeye ho bibia abo mahene empo ubeko ho akosai akire nananom yeah
na sabi ye yonko fa ye ni Asante Hene fa ye no Asante Hene oman no se oso enti obedi nokre enti onhu bibia onye den onka enti sabi etoda wo kopa bia open nipa bi nanim onyam na wa recommend o se o abranti ana ababa wa ide menem no enti adwuma no ofa na obeye ne yie enti eno ti meboa emoye de adwuma ne ma o enti eno bi na Asante Hene eye odi wo ho adansepa kansempa ekyerem asweya wo se ebo man Hene ho ye ka no potoka some recommendation Asante Hene only recommend na ommo man Hene enti obi a onim obi a onsua kanara obi a onim se na Asante Hene bo man Hene e no bo we man Hene yes anatie Asante Hene embo man Hene na mum or recommendation or kansempa fa ho odi wo adanse e kire national ne bono regional so any regional so chiefs na omagina so abo man Hene omo e na ye wo nkrata e forward e de connection e ma national egitum na aba register no mo se e free na eko kuro we Hene anase mpatamu a ehene eye man Hene sankrata no nya Asante Hene na eye nti obi a wonim no meka akyerɛw we nya se obi kan obi yente Asante Hene bra wabɔ me mo obi da sabi me ne hwan asokonoma na mom no kre de e de no kre yensa no kre ho enkotwa nkontompo Asante Hene emmo man Hene aban na ebo na ode saa tumi no amaro regional house of chiefs any national Asante Hene ni oye any recommendation o kan wa sempa di o wa dance pa e kire na ya gyina so abo man Hene eno bi eno ye ma ye 1984 ode ye ho adanse ye se ye beka ya me Nana Kofi so no ena Asante Hene edi ne ho adanse ye e kan sempa fa no ho e ma ne krata se ne ono nso ahu afa ne ho nie se sampa enokre sampa de no ho wote ono anase so o show bia so enti abaye ana national house of chiefs ana regional house of chiefs obo ne man Hene a esefata eyeyie enti amra enti mo consider no anase mo hwe we so na mo ne man Hene ampa odi ko piem e wo Bono regional house of chiefs eno kura no nsensem kakra e ba ho e ma omo twentwen so e kire kura Nana Kofi so esan de achaw papa si sunyan man Hene so ema sunyan man Hene Nana Busuma e ka bi ma no e wo Bono regional house of chiefs ansa na ye consider no agina to mabono man Hene akase Nana Kofi so e sampa man Hene Nana no mantana konwa e no mo kan omse tamu a Nana Kofi so no bewu no na ohima konwa no na ohima na wu na eno ene ye ka kire mu se omse de bia me kasa me kan nsem e kire mu anokre ena ye ameka because de bia me kasa me wo nkwada e wo fie a na me kan nyina e wo internet so me ma sorry no mo bo na eye ntro a eye nenguase e di ma me as a father enti nokre na me Nana ayare fojo e de tete me no sa nokre no ena me gina enti Nana no mo e ka se ohima no afiri mu a na kwan biara so ananka ye di obi besi so no eda ne mansotwe e me ye di kokonti Hene fie e wo sampa ma konti Hene edi maayen 7 member committee a Nana Kofi so no etiase a oform ye enso di maayen ba Nana Kofi so na makwan ama ya nso Hene no enti samre nyina na nyina e wo before the judicial committee a wo Bono region enti so obi be ka kire wo se ono no esi ohima ne yesi ohima bia na ye ntro eni bosremuka ena omaya ma ne bedru samri Nana no ko so e kan se o say as at the time Nana Kwadwo Masa assumed the position of the acting president of the Sampa Traditional Council. The two stools, that is the paramount chief and the paramount queen mother, were vacant. O say emra onu Nana Kwadwo Masa ebeye acting president no na enkonwa mienu ni nyina be ma akonwa eni oba akonwa ni nyina no na aye vacant no ohene eni ohima bia eni Sampa. Ukai omu number 7 now. Or say a dispute arose as which royal gaze 10 was it to nominate someone to succeed Nana Kofi Son as a paramount chief of the Sampa Traditional Council. Mansutwi ebamo emane ko pie wo Bono Regional House of Chiefs. Nana nomo emayeti asese or say while the two petitions were pending at the Bono Regional House of Chiefs, the parties voluntarily referred the dispute
to the Asantehene and Asanteman Council for arbitration because they all recognize that the Sampa stool owns allegiance to the Golden Stool and therefore was the proper forum for arbitration. Nana no mose saying, almost say, a mera na manso no wo hɔ na ɛwɔ Bono Regional House of Chiefs no. Afanu ne nyina na yɛtwi manso no ehunu sɛ Sampa akonnwa no ɛhyɛ Bono Sampa akonnwa no even though say ɛwɔ Bono region ɛhyɛ Asanteman Council a ɛyɛ sikadwa a ɛyɛ Asanteman otumfo ɔsɛ tutu Asantehene ɔno na nakonnwa no. Enti sa asemba akonnwa no ho a ɛsɛ sɛ yɛdi kɔ ɛkɔma ne ne de ne akonnwa no na waka asɛm no. Enti nananom ɛkɔtu yɛ ɛkyerɛ sɛ Jaasehene kura ɛtwerɛ letter ɛde brɛ ɔmo nananom ɛde ma the acting president ɛkyerɛ mu sɛ ne enti a ɔmo di asɛm no kɔ Asanteman no ɛkyerɛ sɛ Sampa akonnwa no ɛwɔ Asanteman ase. Enti ɛkɔ ɛna yɛ biaye a ɛsɛ yɛtimi di asɛm no kɔ. Na mo ankasa mo hunu video bi a last me de betu hɔ. Emra na asɛm no wɔ hɔ no. Sa modua abranteɛ baako ɛkaaye. Ɔse upɛ beebi ɛdi asɛm akɔ. Amammerɛ ne amane kwan so na pa Asanteman ho a wafom. Nti yɛn nyina agitu mu ɛdi asɛm no kɔɔye. Otumfo nananom kɔ so ɛma yɛte ase sɛ otumfo ɛpanali ɛma panel ɛtena so. Na panel no ɛdi omu report ɛdi bɛma Asanteman ɛma Asanteman agi report ne tu mu. Na saa report no omu gi tu mu ne nyinaa ne sɛ Sampa akonnwa no sa moduafoɔ ɛnyɛ dihye ɛwɔ mu. Saa busua no ɛna abranti a wɔne nam a ɔbɔ ne ho samrani sɛ yɛfrɛ no Yawsa modua no saa busua no na abranti ne free. Nti omu ne adihye a omutimi di Sampa akonnwa. Nananom ɛkɔ so ɛka sɛ emmerɛ a omuti saa asɛm no omu yi enkurofo emomu kɔ menhia sɛ omu nkɔ hwehwɛ mu no mu hunu sɛ ampa nsɛm no yakan wie. Nananom through their press conference no ma yɛte ase sɛ omu kɔduru hɔ no the Asanteman Council register no emomu hunu sɛ enkurofokuo bi edi petition foforo bi aba. Na saa petition wei ɛyɛ different from near afanu ne nyina yi free the Bono Regional House of Chiefs no edi baaye. Na nananom bisa sɛ hwan nom ene di saa asɛm baaye. Ɛna mo kan sɛ Rose Mansa a ɔyɛ abrante a woni nam a ɔyɛ to trasem sa modua no ne maame. Ɛne ya nkasa yedi hye baako a yɛfrɛ no Adama Watara. Na saa nsɛm no omudi baaye no ne ɛsɛ sɛ obeyi nano ɛyɛ ɔpanyine Abu Mahama ɔyɛ mi ofa. Enti nananom ɛti saa no nananom ɛbaaye ɛbɛhyia ya yɛtwi manso ne nyinaa yɛyɛ busuafoɔ Adama Watara no mabusua ɛna Rose Mansa no mo yɛ sam modua abusua ɔmo hyia yɛ nyinaa ɛma yɛte ase sɛ obi biara yɛbɛdi asɛm no edi ama no the Sampa Traditional Council for ɛbɛtaa n'akyi na ɔmo som saa nipa no ɛma yɛ nyinaa yɛgitu mu. Enti on 22nd June 2023 the Asantehene sitting in council with the Asanteman gave his verdict on the petition which declared that the Samudias family represented by Rose Mansa were not royal eligible to ascend the Sampa stool. Nananoma trankunya omo Sampa Traditional Council enam omo press conference isu etwen Bono Regional House of Chiefs ahemfo ni bia omo di anim a omo di saa to trasem no eba Sampa a eye domahene ene somahene adwen asensu se the Bono Regional House of Chiefs enye wo mo nkonwa no ebi extension na adwumadi e so omo di ne se omo di nkrata no ekọ na enye omo no omo kire ne ye so wodi hini ewo kuro bi su na omo nananom atrankonwa through their acting president and the krata ediba ni osefata a wonam amamre kwan so ni dines ni krata akwama national gazette no tenanano mo efre saa hemfo amabo mudin eyedoma hene ene soma hene ene omo maka ho ne se amo mo mfab the Bono Regional House of the Bono Regional House of Chiefs no a ye statutory body a ese etime boa mampuntunwuma nokredie eni asondwie eba no
emma mu mfa nye totrasem emfa basabasayo emma na omo kɔso emma domahene ene sumahene ene mienu bi omo ka ho asoti se sampa enkonwasem no enye ntokwa a ababeda bono ene asanteman entemu na nokure wo mu ne se sampa akonwa no ehye asanteman ase a eye otumfo akonwa na enye enra ene ehye ase tititititi nano medi video bi ebetu ho emra tamana boy na obokuru emma samboduafo no ankasa kae si ye nananom emra na ko emini ye na ye nim bebi a ye befa ye dwane ebetu a asanti emma asanti agiye de bia me ka kyerem adinkra wo in 1818 ye nana no woti sampa akonwa so ye nana sanaja yi ebe kun wo asante afa etia da adinkra which is the bono war no ntina wei ekire se eye sampa akonwa eye asante de enye enra na tititititi enti abusuafo nananom ekoso eska kire Bono Regional House of Chiefs say so mutimi hunu no mu dimra no mu bumra na Chieftaincy Act no mu disu the Bono Regional House of Chiefs enyo mu no mu kire ne yese obi ye nto mu koso ema obia ehunu ye ema obia etiye enti mesrem nokre eni nokredie eya ade a ehohia the Bono Regional House of Chiefs na wa enkrofo mienu miensa bi a eye de domahene ene nwunumahene eye no mutrase a omo ye on say they think say through that no ene ebema omaye relevant I say me bana me so sa fake software bi no amobai omoba mo say obi na eye o enti omo di hune hye omo wi a no mawie say me na metimi agi wa afiri mu na wa hye ase edi usika sa na nwunume ene domahene omo itie enti omo ye ade bi se entokwa bi ewo beebi na omo pe ene ebetimi asolve sa ntokwa no ene omo nam so a omo ye ne omo ye no benu no mabunofo bunu ni asante ene ntokwa sampa ni bunu ni biara ni entokwa sampa ye nafanafo a ye nananom ene edi ekodom asante man Muntua abakosem na monhwe na sampa is part of asante man enye nra emra sampa kura epre man hene bunu ahemfo yi adoma hene nwunuma hene drobo hene omo nyina sori tia sampa man hene a na ye epre eye otumfo opoku ware a wotoso mienu ene ka se de bi sampa eye mekru ene obma yesu ema ye man hene status enkrata wo ho a ekire wo obusia ene ensem no ane edi abremo no edien ana wo kafa ho ko comment section ho no na kire wo adwen efa sansem ho hanom eye Skeleton Man TV we see a tofo mo a ye de bebre wo ti say we your first time mo a ene abomoden a subscribe mia notification eso keke no send your video bia ye di betumu no wonson sabe kan wenye bia hwe medasi bebre